Ebusianfo enenso ya sansu edin shemo ewa hebium aha eye emergency Ghana TV mididi se bebia wo bia na bibia ekosiye ede amana eneso ya mensaka ewo fide masene die ye papa ede na sem abeda MFK ewo Lawson TV na sema ya papa de bae no we gu memma enimasi yankasa obi bebisa se ade nti e na mekasa ye papa yi asema enne odi abetina fidiem ha se nebusia utie story na ubu ebefu die nti ameka san se ye papa ese ne bonu awawo na ba asase wesu wa hwe ne ba ama sisi ade ne ba na yi nani edi ama na ni nti no sika wa bo anase ka wa bo wa abofra no ho no abofra nye de entua na issue no utie mu a ubehu ne se papa no wanye de wankasa yi ntebusia yen nsem anyenko ne nko tie mu nsem mmra yen papafo no binum e na ye Emma Father's Day dua yen celebrate yen example and I bet na fidie mu ase ntebusia channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no come ho ne go hwe video 31 years eja Obana na wana brabom na me wumpa nti de na beba ma eja owo ne ba brabom wo na hwe ne ba de ne ba ko ba nyina wani mu no na be ma foforo atimi afa chire age ne betrinza ala no kra no ye wo no 4 days eno mrefe kolebu misa na me 4 years 4 days ene ye refer me kolebu ti kolebu mi kodaka ma 2 months akola no me hwe no pa na ne maami na bi onka no krenkyere no ado ne maami agyae ne maami agyae de dada de ne si amuntemte o maami frimpo mansem de bebreu ba no nyame mpo ampatanga me kono maduro de ne si bone tofa mame maami no na onfa me nyehwe me kura no me hu no na ne papa me hu na ne papa wi na fe no wura manso secondary school me na me de ne ko school no na mama ateti otumi di matem wo me maami anim da bi osore o say ode obema me de me ho atoso ansa na oja ma ware enso na me hu ne me nyema no me ware no me maniska odidi dwa me oba me ware wa ade a me nto mawo e yasomde eni cheye de to ekum bibiara me to mawo ade ntina asomade ne cheye de to ekum de onto eno de mfise me nye ayempon madwin ni so na pioto de auto me to ne dozen me mpabo auto pant dozen bibiara ena ntimi nto chin ene asomade say ne ono so mama ni sika odi ye na se nka pioto no oba ono anti ni sika nto na chin obi a auto pioto dozen de se ne we bibia ma no ena mujae na akra ne nyasen akola no adi 1.5 year 1.5 ena mujae nti efiri sa 1.5 no na akra ne te wo nchen ana so te ne maame nchen maame ne de oso makola ne ntra me nchen sa 1.5 de yente no fusu ye kurase nti no wo ne nchen tubusumi bia na mekutua ne tisika to social welfare adenti na social welfare na tu yato na se no oba no onye nti me de kofi okro ne mebeko nti why na de case no call social welfare oba no anase wa mi ankasa na me de call ese kwadu be na akobo ho me ko na me se me ni oba agya ware no ba no ohumi bia no didi matem me gun ko obebo mi nti ne se ni sika se me de makola na se me kutua to social welfare okay nti na utua sen 95 na metua 4 cedis okay musumi bia nti utua ya dru sen se akra na 31 years utua dru sen metua no na one me twimanso nti twimanso 4 years ye wie no awo koe no na me diska na emane na me nkotua social welfare bi na obiton woolen carpet wo me store nim no free kumase nti me diska na mana no de akoma no kejitia o share kejitia age nti ma eyesa ma me ka kire ne se akola me hu na che onfa ne mra wanfa na ma no ka chen se onfa ne ma na me se ni onfa ne picture emma brana oton woolen carpet no mfemre me nti akola no wie school a obae na obeko o wie school ben JHS okay obeko secondary school fusu no na me ka che ne se oho na me hwe no nonim no se debi na me se na me hwe no pa ne maame nka ngire no se debi na me ko yi picture na ne maame de ma bra ne bre me no
na me de kire ne say hwani e na so ono a e na me so wa na o say e na me say bra na me diska ma no na ma me be hia no kejeti age no ono na me say o ma me ma omra na me hwe o so o ma no eni on fa picture ma bra no no famra no de na wan kasa na ukọ ba ni fie me wasinfosu eno no wodwo so besiase na me nko adentina na nko mama waja pade wo ho wo ba eye waja pade nti eja wo fro ka free asinfosu ba edwo so once in a while bi se wo be hwa wo ba mi hu boni ewom me pa cho oba no mi ja ware mi ja na ware ma mi ja kumase haba nti ni krom ode me kwa mi nima de ode be yemi se me ba ukọ ma ne pamoda cho me ba na me kofa nioma bebia mekobi obedi matemo a me betra ka mu a obedi matemo agi se ka ni tu an me ba ukọ ni krom se wo be hwa wo ba ma ne pamoda manko nti adan na social welfare ho no mo no wo hu kwan kọ ho ekoka kire mpanimfo se obai me ni na jai na me pesa me hwe me ba nti mo ma me kwan ukọ ka kire mo se me pesa me anso me kwasra me ba na me twe ba me ba uka kire o mo ba cho ndede wantwe wanka nti ba tena wo nkyɛn da na maame no say fusu ye kurasi nti o ma ne ma onyini ye nyina wantena wo nkyɛn pɛn na me say obetra me nkyɛn ko school oba e ono awo ne dan mpesi mpamienu mbu nkonwa gum ne maame kura na oye nkola aboni sem bi wo school na me frame ne maame no bai oye den me say oye nkola aboni sem bi wo school na me frame ne maame no bai na me say oye den ye me masemu ya okay nti aja kentino wo ma me wa mesrɛ wo ahanya wo no ge bi na ekasa aktiefo oti wo mesrɛ wa kentino sa na okasa bat ahaya radio so nti kentino ho na yenkɔ yenim oye den oko tena be me biso okay na me frɛ ne maame no bai maame ni mpo me frɛ no na me ka kyerɛ no me frɛ no wa ama na me ko ye me ko to pani bi anim ti pani na je ne number no frɛ na nsa no oba okay nti anu na chi de ne CBM nti obae no ono kura wura ono se maadwo adan we nam sie ne no se maadwo ne di 3 ono ngu anya ne dan nti emu ho no na maame no oni matwema nso pen na ne ba nso ne ono de ba sa na me se onfa kola ne nko na akola no so nyame na yam adompo na ba bi okotena me hu se me hu a ka be san de makokọ to se wo je oba nti mempe manso bia to ba fa obakọ na say emu mienu mo ba eja enti ya say eja sunsum kata ne ma so na oba etene maame nkyɛn efi ne nkwala bre maame ya ma okwan hu am wantwe ama wo ba no nyame ya dom wadru SHS te won nkyɛn na waye nkwala bonesem kakra bi a wo se ma friend ne maame se o mefa ne banko eja madam me pa chow enye kakra efsakola no me oba ya me ka kire ne say da me hu so wo boy pe no mepam no ana mema na maame abefa no bibiare ni ho ana me mfema no anti wo ka kire wo ba no wo ka kire wo ba ne say wo hu se woni be ma wo ho a obepam no mepa chwan na ja ye say akokọ ba tan etiaba onkum ba enti se wo ba kọ famfom so ba ye mfa ne se sebe wo ne maame da so ware e na aba no kofa be ma against wo advice a nka abepam na review ene eba na sank me hu ne me nti ama me kasa no me si mi ja ware maame ne me twen manso 4 years high court wo Cape Coast na maame no so ne ba no nti minim se akola no se okɔhye ba bi wo ekura to aye de sumpo ena maame ni nim na minim a kɔde ne me be kokɔ to so oje ne ba me so me mpɛ manso bi ebsam bi nti ne nam so ma me ma ne be fa no nti ode ne koye no de ne si akire de ne koye to asohwe no sen wo wie school ma hwe no obriye wo wie SS ba hwe wie no ena wo nya papers ni bi ne san ko register na elite e ma ne troye okay to ko tro wie no ko tena be ma so 2 weeks na mse ne maame man fa no ko ne bia no waira me waira nso amintumi ye nti me kasa ne maame de ne course sei wo wie SS being it university training college de obeye bia no osan to aso hwe no me pa chow ode ne koye no me wo na minya ko ti minya ko no na me busa ase hwan a eno se sofo na me se sofo be no se maadwo asofo ena me se ade eno se maadwo nya nursing training mu kwan nje obo mama ne ena me se na maadwo nya nursing training mu kwan a se maadwo ano ne bo mama ne ana ne maame ne bo mama ne
na wo abo mama ne minimum ene nso 419 for adoso na mkaje nso mfensi wana mekate no nti na mehwe se omu be frame aka bibia kire mom so ameka hwe anche mom amfa hwe anche nti wo twen ya how many months ofro se ma adwo anya nursing training no ma adwo na nkasa ne maami entimi anye bold ameka nchiro no wo twen how many months me dey free ho no na ma musa omu hwe ma antwen me ma nka hwe se nti wo twen ya kosi sen eye no kra nko mbeba bebo me ba nti wo twen ya kosi sen na omo amebo amane how many years how many months say me says be ofri me nchen dey be 5 years 6 eja enti 5 years pani ne be ka kire so oba nenya nursing training kwan ana osusu se bia ye frosters no wan kasa ofre oba no ebisa ne se obi afre me se yo na na asoma na ofre no ma mfre no na minim se bibini a aida se ne maame no na ono a beba bebo ma ti maame na mebo amane oba na nkasa mebo amane sa 5 years na te hogo so twen ti 5 years ni nyina na oba na nkasa da pacho David eja kasa na mintie pacho David 5 years one te oba ne nkada oba na mfrew eja mitie o people me friend na onfa nti 5 years wan kwhwehwe se me ba no wote he me ba no yare me ba no ye adwuma woye den wadidi wanye ni nyina mame me pacho onse Lawson FM 96.3 me kase akola na nkasa ne maame no mija na ware no one me yaka sese maame na wagyan aware dada eja me ba oba na tra 18 years o wabetena wo nchen kọ enti no se akra no ma obi frɛ se wanya nursing training so no man frɛ me ana anti eja den si kwan se eja awawo ba obi afrɛ se krampo bi kra na kidnappers bi enti nka be frɛ oba na bisa ne se no obi afrɛ me na no kra be na wo mu no wotena ase a 5 good years eja me pacho me friend na onfa ukɔhwehwɛ no ne man go hwe eja it is 5 years ni mu ana de obete ya ne se oba na eware obi na agi ne tirinsa mento kasa o pacho ai ade na time a oko school na ebia no ohia se eja being it a futuo advice isikasemu de obedie na na montuo no wanko ba wote se obi oyi agi ne tirinsa no waduru ha na that time no wanfa na anko se mehwehwe me ba mehu me ba me frɛ na wonfa ade no wantu sa na mo no me pacho me maame na me kase ni maame one ni maame nyina no me no omne me enkasa sese maame ne wai maame no owu da ben owu lasia eja ye sure because me nya information say maame ne wu ye 4 good years ni information me nya ni 4 good say maame ne wu ye 4 years ekeka kɔ 4 years information me nya no ani ebia na me no na bia na me na me refi eja boko pa because unsem na nsisi so madam wo say maame no na ye obstacle 25 years ni onte wo banka maame ne wu da ben as 1 year but me information me nya che say maame ne wu ye no e kɔ 4 years na che say wo ba no kra no wunim de ekoso na brabom minim pa na me kase me e wo kwa ben so na we school ya ne maame 85 years ni no de na ekoso wo ba na brabom ne bibie ni ho bibie no nti ni trinsa de obeje eja mi bisa yima no 5 years feeling kwala brem childhood now we send minya botre we send sika different from say wo kwahwehwe no 5 ne kwala brem ko ho a we say ne maame wan kwa na mpamo eno na nchen wonyini ya obetena wo nche wo so waye kwala bonesem ne maame mefa nko sabe maame ne na tantade ese no enka ye ka obi a wotime tia bank ye ja enti wo ba ye bone ase maame befa wade ekọ but oye papa de a eye wo de a ye ne ho ade a obi akogina gini tirinsa de wo hu se wo ba 5 good years woni ehu ne da acho debi nti wo gini tirinsa na ye den mi bi sa waja e mo tirin ko yima no wo gi tirinsa na ye den budi eja yima no tirinsa no de be den sabi me na mahwe no na me ka say me ye wo no 4 months 4 days in RFM kolebu bibia na meto me na me hwa kola no wo ne maame ho nyina me hwe me banti sa 5 years me ba sa 5 years we na
according to sources ne maame na frim be for maame na ye okobi maame na ye no de me o maame no kwan o de mafa so nti o mo bo mama ne kra me siminti tini wudam nyina na one ne twemanso na madam obi anko no nti me no madura wu me maame anim kra na odi mata ajaw ni bibi enka ye de ye ni to wo so ono kwa na maame no wu no enti nka wo ni pani aja enka be tai wo ba nachi amana ye ne maame ayi o wankwa ayi me pa cho me bo na papa maame no no aware me se wo tai wo ba achi o man ka se wo tai busu achi o me se wo ba me se wo tai wo ba achi amana ye ne maame ayi nti that time no ho na bo a oba no ma ne ye na ayi konte kro no kwa na maame wo no ne papa me se ne papa no ne papa ben de one ne te no ene na busuafo na busuan no mpo nyina kwan o mo de mafa so no se me ka se me ka hello good morning hello Obapa good morning me wo adwuma mkatren Oba we de ma me 1 minute na me ni wuni nkomo mesre wa o se me wo adwuma mo Matias ye pa na Elizabeth Sogo na me ne ka sei me enfa mi Sogo mpo enfa ma anku ya fro sei anku awuku adentia because o papa anku o papa wa ha wase edin a wode to ye Elizabeth Sogo nti adenti na udin no asesa na oba pa Mimi di Elizabeth Sogo. Me best is Elizabeth anku na woso. Nti ama won so di Sogo na frem. Sogo nye ni di. Aja, o se Sogo nye ni din o. Me pa cho. Me tu ni din Elizabeth Sogo. Nti we school na oba na me din ko school no asesa ni din. Ena me ko so afa David wo. Ni be kire mu kire bran ko so. Obalizi me pa cho papa say. Ya ye ho ade be me fufuro bi agina age utiri sa say ono ne wo papa adentia. Wa frame me se me wo adwumam. Oba na me sire o se ma me 1 minute adenti na obi na age utiri nsa. Me wo adwumam de mo ye me kwa menti ase wa frame odi kan frame. Wona makasa. Wo se no ano ne to ba ka bibi kwa dem de. Oba me pa cho woni me frame poma akasa. That is bread in a frame. Enti ade na be kasa woni me akasa me ne wa kasa. Bread no frame no so wona me kasa nti wo se oba frame change me nim se say na ye koso. Mate wo papa wa ha na de o kan se obi fufuro agina age utiri nsa no kre. Me so me wa adwuma mu se nipa wa ha nti me kasa me kasa die nipa na yenye yi. Oho nti wo frame me kasa na me se me wa adwuma mu. Then no wo say ka different thing. Mama dia na ye me confused gra. Na je say producer an kan chiro say ye fro wa fidie so oba. O frame me so woni me di nkomo wate. Eno ano na ye ka say no. Okay. Mate anu nko ade na ye fa cha me na wo papa edi abene osi apene say wa hwewa mo wanyini. Wo ya kwaye won ade a wante kuta mi jame. Rade. Me wona hwe me ma me nyini. Ase me nya time nti mo adwuma ma amantem. That's a come from me by Friday. Na me be on so oni ohu me obehu me dia. Me ko me hu wonu me hu na me hu no no me wo me. Me hu na me hu no. Me wo me. Me hu na. Enye me pa cho me ba. Enye obri ya bo na oba secondary school. Ena me hu a me hu. Na time na me to school fees nya de na de wan kasa. Ucho ya wantwa no. Ucho ya wantwa no. Enye na ko register elite. Hello. Ena se me hu a me hu. Na me hu me a be hu. Na hu a me hu no. Oba for sukura man kan jo say o maame na me mane hu. Na unim no ase da bi man ko you picture anjero. Say man na me diska ma o maame no. Ena me ma o di picture ne ma o di pa cross on ve me kire me. Ena me hu a me hu. Me wa adwuma mai tu. Ena me hu a me hu me na me hwe o. Sa na wo maame so me na me hwe no. O maame o wura school mu na ni papa wu me na me hwe ne manso secondary school. Ade na mo ye ma mo ye mo fe. Wo busuafo nche omo mo nchempo na me hwe wo. Na nye wo ena na me hwe wo. Ande me nim wasam. Obalizi me pa cho o maame wu da ben. Onu busana so onu ni ma. O musa no. Papa ne so maame wu ye 1 year ni but me pese me hu. Onu si me maame wu 1 year ni. Me so mo adwuma mi ntimenta se me. Obamba cho maame wu ye how many years ni e? Maame wu 1 year ni.
Ono me tin mani wu ye say na ye no go bai. Oba ka tem tem ne 1 year. Obalizi me pacho o mami wu ye how many years? Yes ni. Ena papa ma ye no. O mai wa me bi. Na wase wo nkwa na mami wo when the time we chi ma ye o mami ye. On the time chi manji. The busi afo ena me papa na me ne tunan. Ono ane gina. Ono me friend no ka tell na se me no ka tell ni. Di matem ni padoma. Obwa onka no kre akora onka no kre tse ne maame obwa mi wo fra mi ka je mi se o ka je mi na mimi du atem onkwa sori ana o ka tire mi se onkwa sori ai ni ma ni ntidi ni nya obwa mi si wan fra mi am mama ne set of Christ for openi madam dientia ne maame wia na me se me nko ne maame wi mi no bo mama ne na me ko bo abusuafo na mane me ko bo abusuafo na mane na time o hye ya me ko yi no me fa pani ene ne ko ayi no ye kwae no ye de enioma koja ntuma egu e bag ye de koja bia ba ye kwa maame no no mabo canopy e woni mo na e friend no se ye hia no ye hia na me ne no pani ne trance no maame ne ba ho no ogina ntintin no obusa ya mane na me se na ntintin ye free e kwantintin se aba na ye gye ntintin na obusa ya mane me ko na sin training ena woni bibia o so wo ye gidigidi o so ko na sin training wa hwe no tie no ho sin training man no no be musa no so obekbo mama ne ano de papers buy o de papers buy se wonya na sin training mu kwan o de papers be kire me enu de men kasa asem no se wan fa u bu papa na udi ni a wonya na sin training mu kwan ensa papers no o de be kire me be free ko bia busa me se won pa me ba ye me ni kofi na aka tem se won pa ye ba no men ka hwenjrao e ka mabo no hu nyina no betue me ho ka ma me e ka mabo no hu enya SSP na uchi SSP wo nya me na me hwe na me ka jo se ye wo 4 days ene ye refe wo kolebu enu de me ni mu asem unim asa wo ma me ne nka no kra nkyerɛ ka de ntina ba me de picture kyerɛ wo no enya me ana me ba ho no de ntina ba me de picture kyerɛ wo no je kyerɛ me ba wo nya na me je kyerɛ me ba wo no obi ana ka se me mra wo nkyɛn ena me se dienti ena me de picture show se hwa na me show ena maame me so maamra so maama na me se ne on fa picture e ma obi no fa nkire me ena dia wo ye kwa ho ye mo wonwa me ho ye wonwa ma me ho nya wonwa e se me ma show wo de o me nya hwe kura be tie obri ye buo sika no na fa ho so pe me ba mi busa wonka why na ji utrinza why na ji utrinza yo jina se kuna e maame ye no obusefo ni so bi sana onka eno wa kiro ni bakro no enti wono onim se ase mi nya da agi me adwuma mu na ma won madam obua mi so wo onka no kwete se ni maame na maame no onka no kranka bija ba obalizi maame no onka no kranka bija obalizi time I was starting nursing training what in Canada me se mi nya admission nya me ni madansi ni me maame ya me ni hu na ni ma so me frɛ me de sofo na me sofo friends ye nya admission na maame te ho ena mo friend no say hello Mr. Sogoni o say ai na ho ye no say ai me ho ye ena obisa na say oni majuwa o say ni majuwa bia oni milizu balizi ni baby e friend lizi nti ho na me soft touch na papa o ka se ni me ka me papa no wasem tenda na onim sesa na o tie ko se sesa da na ye friend na o ka sa asem na kire papa no nti ni wo bi na twa na admission e ma na bi mi course 26 million ni me tuma so ni pa no pepe na ka maame ni me ja no me na me ko ja no enye onu no ja mi o me obanya me da me na me ko ja no ni so ban te se ni maame pepe omo nka no kre obua ni me ho na sofo me ho na obi frɛ me nya kwa no na me say why na e frɛ me e no say sofo e na me say ade e no say madwanya nursing training mu kwan e na me say na ade na ne maame wo ho na onu wo ho no mo frɛ me na na frɛ me hu me ni enu ano no manka bibia ntia me obi obeka se me manu kasa boye nkofo de keka na me beka sa mboni akere enipa me nimu no me ada me maame wu ye na me colleagues wo onu wan frɛ me wo ho omo mo fosu na busuafo wo fosu de be bo mama ni oba na mfrɛ wa wante enti ade na wan frɛ wo ba me ko na ye bo won hwɛ manim na ye na me ko ade na wan frɛ wo ba na se bia de matini e eja
omo be ba wa mane me na me ba kuma so Kennedy ohina Japan e na tua me fees man me ba wo bia me ba tia what me gusan say dia na me ye me ba kuro mo bia na me ye papa me ye maami papa e ba say dia ma woman because na ma sister wo so mpe me ba so ba na me ba kuro mo me ba tia obon kan no kre ohina Japan na sa won kan no kre sa ana make an usuban na o maami ani ehwe bi no kwan ho maami de ofa so no so hwe ni a dachi obeka se o maami how ebi na wo de ogu so kan oboa ni nyina oboa open enjo ga na open me ba oboa ene de wa ya wan sem papa me busafo se ko maka se eh wo busafo no omo mu ni me ni untem asem e de nti na me beja o maami na me de me ni nti omo mu ni me ni untem asem ana omo ni me ni o maami na untem asem me fi kofi kwa na kofi wo bisa wo ntina o ka tell me ni kofi se o mpe ye ba bi enti ni Obalizi me ba ye din ma me eja oba no tin fa sese o se Obalizi jina so ma me ye din me ba oba no tin me de na minim se owo one ne maame ne mutikuma ase ante ni ba bi ti se owo enfa Lizi jina so ye din Lizi sese o ka se bi ni ba bi o nti ho na ka kire o se obi age ni tirinsa ekromo wa no bi frɛ me bɔ mama ne nti obi frɛ no frɛ oba ne bisa ne se na mate o na ye no kore madam ba de ne me frɛ na onfa me bai maka o me frɛ na onfa ne maame lai wo no ono anso ne lai me frɛ na onfa lai no kora fe me frɛ no o se me frɛ o se nyo no no dia ma obi ne on makasa me to me nimtro nti me ka wo ni tro bai me usuban te so maame pepepe se dia me ka no kore nti hane oboa on kanu kure oni ni maami ni nkan no kure no kure ni maami nkan nti na me ko ja no 95 me ko ja ni maami mi sun no 1.5 me mo asem oni me maami asem de mi ube hu say so maami no nkan no kure nkyerɛw e say on ka sem papa mfa me ho nkyerɛw mi ja no na ye ne ya me omo ye no masem de mi ni mo asem ti wona o de wa asem aba mi de mi me na me ni masem aba na sa wo nkan no kure te o maami oba me maami wi wo so maami wi 1 year 4 years ni na menyem oni da dia me nam na sa wo mu me wono maami ni nyina mo mu me na de eja obi a wo mu de obi age ni tirinsa se ne nka pe oba bi tenai eja te se tirinsa no de ye den da bi nyamate o mi bisa wo tirinsa no de ye den se me ntia se me mahwakola no bi na be jini tirinsa na me ka te eno wasem na me ka no me na me hwe na ma me ma na busu bia oba me ka tere wo zo mo musa ne so ba man kan janse na me hwe na da bi se ma ka tere ma ka na bi officer me bo wana na hwe Mr. Frempon na me nim so hwe me on kan no kre o Mr. Frempon ko na o tene chen o ma me on fa konkran o ma me se no so pese me hu ni bi isi Mr. Frempon Liz Frempon na wo so o ka so sisi a omo nim se me ko SDC weja madam me se oboa ni o ka nyina on kan no kre enti mi school on kan no kre te se ne maame hello mam Lizzy yes me ma ono papa enyi nto aso bie mu ni bibi yase ye ka bibi se wonama na wo poli abeti ejei yase mfom so batani pa ho bia na problem a eba wo papa eno maame ntam a ede awarija ye ba ye no eno na hu yawdie ehye papa mu but oba ye no obi anka se papa ya de mi se papa me bi boafu papa se wano maame na enya sebe enye wo eno ne wanya wanya de yes eja o kase wontu osika me jai case no wontu osika ben wonne kofa ne hu free asama ado ba wi ase wote wonom no wonne ko bu atopa wo ne ho osuma ase wo ne bra ase so da bi mi bisa wo osuma ase wo no wan suma ase wo no enti nkase fa mi sika bra me na chese de wo kai kura ma mi hu se sikanti na ado ba ya ba ha de wo kai Lizzy meba me wa ware boga oba Lizzy meba Lizzy ye di mame de wo kai Lizzy meba Lizzy ye di de wo kai eja e ma mi hu se sika enti na ado ba na ba ha na wo wabu atopa wo ba na oba no kwa ho na ka kire wo se ba bi o hye no no person ka wo no ho na ka sa kire wo enti wo na afo so de na ba wi ase wan so ma enti nkase sika bia e ka bia wo bo no no mfa ma wo asumdwe ena me pese ye adwuma waja ene obantam etimi yenka asumdwe asem na gya famisi kabre me no sika e beto ye bewu aja ho akọ nti amase me ka ma bo no ne maame ho no na omu me fa me nyehwe na obo ka no 4 years 5 years wante ne aja fa fo ne to ho 5 years wante ne nkada wo o ware ye de
Wahu sa obi ade obetiri nsa waduru ha. Oba Lizzie. Hello Oba Lizzie. Hello. Me pa cho dia me ka kira wo ne se eje sunsum ekata ne baso no matter what. Se aba nyabotre oba se aba eda ensuo mu di enfie hakura na entimi na ne denchem. Enti dia me nanka me hwe wan na gi wutiri nsa no. Mimi huna mi huno. Mam Lizzie wan na gi wutiri nsa. Na papa me ne tena ye no. Na cha so ma mi kunu e na agi wutiri nsa. Ona ye kuna. Matias minim se efanu ni nyina no papa nyina no yawdie bi e wo montam because ya so papa tiase e wo nwuye na 4 to 5 years until papa nka. Ebu 8 years 9 years mpo. 9 years after. Oba Lizzie emu oya. Ife na mo 20. Emu oya bademe kan se. Enfomso ebata nipa ho. Onime. Etifa papa bo ne che no. Why? Ma, ye papa ye me no. Me fa ne se papa o. Sele o hine Japan. Ona bo Kennedy o hine Japan e me ba ho na me ba ho bia betia. E papa ntima musam ntima se comfort. Enti for so bia ni se ko na ezinto ni. Obo nka no kre. Onka no kre ti se ni maame pepepe. Na hwe ye. Usa o kasa maka no kre. Akola kitu o kasa o mfa no kre nikan. Odi nkontombe na edu abraba ni nkan. Ani hweniye. Mibusa wasi de bia. Hweniye. Freso so mibusa wasi de bia. Obi eni on ma frɛ obeka kyerɛ me. Hweniye. Me papa wo ye mibusa de bia. Obwa. Ko fe beka mana. Mesi, wo yakola na o kasa maka no kre. Akola nse so odi nkontompo hya abraba se. Me ka kyerɛ wo. Da bia me ka kyerɛ mrante ne nketesie. Obwa. Da fosu wo ne busa na se ankasa papa na emu ase wo fosu wo. Suba wo yina di wo fosu wo. Se da fune ne busa. Me kasa no ya me nko antini ya imagine say me fi wo bia me di nya me penenam enti me ma me wi 4 years ni o mo se bia na me di ma wo me ba me ko 4 years ni onim die da bia me nenam kuma se na wo kan ko me da bia me te so me metima te da bia me ma ne te me papa ti da bia sisi ya me ba wo twam nya kekos ni twam ba ni hi se bu gina wo me papa so ate papa mi dun ko ba wo odi ho ahon ko mo dwene me ho fafiri o ma me oboa mu frɛ ne no ti no dwa nanum no on kan no kura kitikiti sembo ono ena ne maame suban ne maame wo ma no maame yehu na mane eja huna mane maame yehu amane na no de awo ne ba ya no ba koto no ma ni tro no no di bi mama nga mama me nipa bro ani ho mane de wo hu bi so me ma bre ne sa wa bre me abrem ne ba no na wa bre mo de wa ye nipa ofi na ye nipa only me mani asem de minim wasem omo mi no asem me se da bisa me mani se die me course obi ya nya no papa kwa me ba wo ntem wo na nim se me ba ntem ya na me ba ye o ya na me ba mi je je so ntem be rem papa because se dia na so wo nim ne course a me oba me ja waware a me nton ma oba me nka ho asem nkire o ma me ho asem nkire oda na me nya de o ye mpasa nka wo oba Lizzie se o wen me na me ko me na me hwe ne scan eja oba Lizzie mpacho okro ben so se no okumasi ya mate wo okumasi ya ye beto aso no wakasa na ye no wahia why ba sa manya di o mesra mo mpa oba Lizzie na me kasa mimi de wo na be kire mo de eja mimi de producer minim se producer ye na djuma eja enye ye mi madjuma eja mame oba Lizzie de antwa ye bia fa che me mimi nim se producer aka kire se ye ba mframam why da bi wanka bibia no so na me kasa ye eno na me kasa mimi frempom ma mete hai obi ya ne na djuma producer adjuma no so obeyi wasutire se ye do konframam enti wanka nkire wa oba facha me why me da senti ye behia why me da se papa enti eja ya behwe na ya ne Lizzie ahia ya beto nsa afre no na won so wa ba behia no batema me nka no krancho wanya de se eja se woni maame no e wo problem dia me ka nkire ono no me nka nsi wachi da me na me hwe kwala na me ka eja wo hwe wo ba ne maame ewu 4 to 5 years nie when misasa me ba ne maame wu ye no even trauma wo fa mu wono kwa na maame ne wu no when misa ne hwe wo fra na so won peke a won tu anamo me banya botre won tu anamo
ankɔhwɛ sɛ me ba no sɛn na ne tibia mu teɛ ne maame wuyɛ krampo no wadwe ho yare maame ne wuyɛ ho na hwɛ me ba no wanya ho hwe o yɛgye ne tiri nsa deɛ waduru ha ɛnde wayɛ adeɛ sɛ agya wote wɔ no wayɛ adeɛ akwala no me si me na me hwɛ no free 4 years ne wate ne nka me ba 4 years 5 years wate ne nka that's akwala no ono ka se wanya adeɛ ofre me no oboa mani kura agya me mani ewu ama o me na me ba ha kura wani ewu ama me mani ewu ama o because 5 years wante wo banka o ba wote sɛ waware obi agye ne tiri nsa ɛno ne deɛ odi amerika ehamo kagu adeɛ ni mu ɛna hawo kagu adeɛ ni mu 5 years wante wo banka wo yɛ proud ɛna hawo ehame because 5 years no tu anamon kɔhwehwɛ no me ba o 5 years no tu anamon ɛkɔhwehwɛ ne sɛ deɛ nɛ wo hwehwɛ ni ya nke bia wo ho no enti na sɛ bo se me ma anya de yintwa so yintwa so sɛ ebi sɛ me no yintwa so ne ya nka utwa so nka wa ma na busua mu no ma ya busua ni nyina no ɔmo kora no enya busua na asɛm ne yɛ ka wo bai ɛne yɛ ka na asɛm 5 years wante wo banka o na maintain nka akora obi di ne tiri nsa de ɛne ya bobra me po me papa bo anhwɛ me nti me ma hwɛ na duru saa ene eja na mane nkwae ene mate ene eja na mate eja elder asem on say edru ba bia sakrama ba ofi ohun na onim krama ni wura na sakrama ni wura no ho ye wahia utumi de ne ho ahi ebo krama no ma odi ahomete ebo no ma krama no nso kura nka wonye wohwe no obo no they say asema ye kan sisi no kure ne say owura Patrick ye bra kwame bra kwaku okay bra kwaku ma ye nka no kure nkyerɛwo fomso bi bri na waye fomso waye ne say wode wo ba na wone ne tena wo akoda yi ne ho ahi asa ya akola yi oba no abufu a wanya won ho nyina ye ne maame sɛde ne maame tie sɛde ne maame tie baga akola no de onya hwe oba no ni woni asɛm ne maame na ebi a wode atete ware wo sɛde wo ka wasɛm yi sanka wo ka wa no aduru awuo but akola yi de onya wo bɔne bia edi akoda a onya wo bɔne na wo de ne maame ho ahi ade attack akoda yi ɛhɔ ne me hawi man from poma no kra ne say yanka nkyere bra ekwan a ofa so a sabi baabi awerɛhoɔ paa ne say maame yewu na wo na twema nso a mama mi kwa asama do ama ne wu achi nyina na yi ase kra na wosame nkɔ bra wo ne wo ba ei bra enti wo dwen ho kra sɛ elder me ba ni su kra hwan na bɛsɔ me ba ni mu wo dwen ho ba hwan na bɛkyekyere me ba no re yɛmfa asɛm nhyɛ yɛ mu enkodu sa mpempenso no sa wodi asɛm obi yɛ wade na ma yaw no bro so akoduru ba bia sabi nipa na wuo kura na woda so dwene yaw no ho a serious yɛse bibia kura twato bibia ntwa no ɛyɛ owuo enti nka owu aba no enka wosenka wo forget nia oba no kura ye wo na wo kai sa oba me ne wo ba sɛ ye ka no kure wo mu pa kyerɛ papa yi a de wo so wote ase ne sɛ de oye ye kura yamfom so ba akokura ne sɛ maame ne wuya wankwa yi na wankwa hwɛ ne ba na kyerɛ akɔ ɛna no nso akyi no obeyam wo hu sɛ secondary school de wa hwɛ no wabɔ modern agya wasɛde no no wayɛ wo fam de na emom ɔkɔ nursing training no wo ba wa mane ɛde na wo ye na no akyi na wantumi antu anamɔ no kura no wo hwehwɛ wo ba na kyerɛ kwan sani akwara yi boy amane esa ba mfie nwɔtwini no wo kra de wo se ba mfie num asɛn na wonte wo ba nka batanye as a father na hefa na wo ba ne da hefa na odidie hwa na hwɛ no ne maame nti ase wantumi ankai wo ba yi na ya na duru ba bia enipa nya de akɔ ma afre poma akwada yi a ye kan wo na asɛm o de nti a wogina so a wamu obi mom na agi ni trade no akwada yi wo wonyina so obi o bo no so abufuo nti no onya daje nkyerɛ na sɛmu nkyerɛ yɛn wonyina so obi no sɛ obenya daje mu no okay cancer bisa obenya daje akyerɛ mu no so abufuo hyɛ mu na wo ma nkyerɛ mu anka ba yate wase ebia wo kura no ekwan ya fa so ebia wo mu obi mpogi wutrade no enka ye bete wase
Name the yam papa yaw pa mum the fatwa for mo so I wo ba pa na wa hwe no na che obi agye ditira de also say asam ka kro na me eja wa wonte o banka 5 years emfa wo ho ye gi ni trinsa de fa ho na nya no yango 5 years ye gi ni tinsa fa ho ya papa snap no de ye den ya papa so wa ye yi na ye yi na ye yi no obi aye yi eja yi za o ma fere mama sha sa o do ho sha papa issue mu a na form sa o akwadai pa wose wo ye wo no foforo no wose ya je no to hene mpo na ni nyina achi wo trase bu nkonta emo fat akwadai so hada akire papa o wose what say Lizzy wa akire no maya ni bi nso wo sa adwini so wan hwe me de ane wo so wunyini na wan hwe me a be pede na edi anu bi no wa ye yo wose sa wan hwe me de a ane na yesi de ye guo ene etwa na wo bi nwuma metwa na mom de anka mesre ne se Lizzy nya botre na anka ye hwe se ni kunu no so ye boga ho ade ye ni mienu anya hwe mom de anaka obey ba ko nso ma papa ida emfa ye nya ho ade mienu wo wiase ya mamre ne ya manem but unim elder nokura bi nso wo ba bia eja ya wogina eje akura ne tinsa ne wo se akura ne na ya odie woni mu a e wo se nkasa bi eja ne kire abaya ne nyansa hwe se papa wo te ase a anya hwe kura no de fa ne bra wajanom yete honom ajanom mienu ne agi tirinsa ensa hwe esida eti sa papa ne mom na esenka ono nso so etu ne ba Lisbeth fo e was akwan ne so ma asema wo kan ti afutuo ni wo ho na ya ndu ba bi a enipa de abufo ya ade o akwada no ba wono na bra bom ono so bu nkonta no ano ohun se woni aja ena de Lizzy nso kan wo pa kire se papa yi ka kire ne se wo mpa ne ba eti ono onam ho no onim se woni aja ado no ogina aso no asemi nyina ni ba na wo senka stepfather no e kire ne se nyansa ya wo ka no etesa eda minim obi a ne papa nhwe no na edu time a obeware papa wone ne tena ya wo hwe no no ko ne nche ko ka kire ne se mebeware na kente enie mebesa wo na wugina mu gimitira de na o si dabi amamre ye ntontwene o kire abaya ne nyansa ma akra no e de yawdie e ma ne papa betena ase oto kente ni mienu because papa no hwe no ne wo ho enti yesi obi funku a enka de wo kan enka emfa papa yi metena ha yes de wo kan e ko saa enka emfa papa yi metena bo so me so na Lizzy ama papa yi once di kura ende ono anasem but trensa ne nko ade na wo senka stepfather no eja mom na gi trensa timi e kire ne se nyansa na ma ne friend eja nso wa ba nso di eja na gi trensa na mo meja wan shebade wuji trinsa na ya bibia wo ho ebusuafo se na midi kan e kan ye no utie story no mu nsem a obehu ne se papafo no binom enje bi abofra wa wo na ba asase we so one o si abofra no o na o hwe no school mu sisi ana abofra na ye de ayi neni e de amaw eninti no e ka wa bo wa abofra no bia no old MFK bisa na sembi atopa no abofra no na small set bo na eja emfa no ba asase we so ana wa na wakwa bo atopa bi na hu certificate aba certificate no ba de ese u make sure so hwe na wa hwe nipa no ono na eja o so ope so hwe ni papa on so hwe ni papa ono na okura no me de o cheche nsem no na me gin so ne ba na wanye de wanya ade na so ne ba no so be chire nsem mu chire se ne papa no wanhwe no okọ na sin training papa na anhwe no papa na ba beti se ne ba na ware obi fufuro e na akwa gi oba no ne ba no tiri nsanti no oba bebisa wanse minti ehu ahinti no ne ba ne nye de entue sika wabọ ne hunia na abofra wawe bie wano aka se ompe ne ba abofra wawe bie wano aka se enya oba ebeba ne sen ena abofra be wale a obeka se mi woja ewo baabi wa mane papa na eja onu a ostani in as papa no onu ena wa mana ede agi ne tinsa na kamede mi hia
ne ba no ofide mu ase no be chirichiri nsemu yi ma yen so yen de yen ti ase because asema papa no ka no o ma MFK kwa nkasa MFK kasa no wa so na no MFK kasa no wa so wa na no enti yesre papa fo no bi no mu na mo ka ho bi e ma Father's Day enye de papa fo bi no eye role ankasa omuyi omuyem ehwe ba obi wo hokra na ne maami timi pono nanso papa bi etimi stani in ehwe abofra e ma abofra ye de enyi ebe ye penyi papa e wo ye man Ghana mu ha sei nti yesre enye papa fo bia na eti se de wi papa ba betina fide mu ase ya abofra no no woni ba bia wo wa bo watopa awo na ba asase wesu wia osi on tu esika no nye de emo na abofra na ko fisika no ntiremu otiremu kra kire se wan hwe na anko ba bia nso si wetimi ebie wano e ka se wontua osika nye de emma okwa ye felie ntimi nyaaya a nke ye nua ba no ebeba fidie mu ase no wa ba be chirichiri nsemu ye e dia maye na maame na eja watu na nanom a wonse edo papa no seconds bia e na o maame seconds bia de wi o maame tie no eno ana wo wafa de wi a o kasa no ase na oni oban life no be man so timi etwe ni oba e ma ne be ye oba ankasa nti ye papa fo no enye omunia ena ti se papa ene wa betina fide mu ase mi tie story no na mi bisa me ho se ye won kofu sei e wo wiase we ya ye wo mu wa wo mi aba asase we so meni ye se ansa na obi be ye bibi no na edna bibi sunti ena nipa ne ye saade enti no lize no ena bibi sunti ena oye ne papa sa nti on ba fide mu ase no be chichi nsemu ye ni mfa asem no ntu ba bia se ye de to because the we papa chichi nsemu de emfa ne ba no man 10% me man ha ne ho because enyo no an owo ne ho ba asase wesu onam ni baby ena wawo na ba asase wesu so it is your responsibility to take care of your child no matter what. Or share story na no na me say I'm interested but bibi ano o keka nsem no kon na me hu se papa no wanye de wankasa yi nti yesre ye nuaba so mba fidie mu ase mbe chirechi nsim seja yese nipa fomu a yenya ye nipa ni ye befom ye ho yemu a na yesanso be de ye di ye body be de be che ye ho se ni papa mpo aye bibia na ija odi a che no na papa no ombrafo ade a meka che ni se ombrafo na yentimi ne ba no so nkasa na ne ba no so yede inti yasem ebusia ha e na meje mu ebesi hye ne so be subscribe na wa like dani de ni ameka so comment ndi eho hia me pa keche mami esi enesem eni meeting ebesan so edin hyemu e wa hebium ebusia